Right, yɛasan yɛkyerɛ yɛaba wɔ ɔyɛ ndɛ Community Connect Coastal TV ɔfi bere to bere no. Yɛahyɛ ase wɔ ɔyɛ Pedu Abakadze Electoral Area. Dɛm anɔpa yi yɛhyɛ ase no a yɛtumi yɛka no yɛsɛ yɛbɔkɔ do yɛabɔ ɔyɛ hɛn assembly member Honorable James Arthur, yɛbɛda no ase papaapa wɔ ahoboa na ahokeka a ɔtumi ɔgye na awɔ a wɔretu na ndɛ aba abɛka nsɛ ɔyɛ Honorable n'aprɔbɔ no nyinaa wɔn yɛ mbere kakraa bi etum ama hɛn a yɛbɔbɔ nkɔmmɔ. We are talking about the overview of adze a yɛaba abɛyɛ no wɔ ha na ne mboa a ɔtum ɔdze boa na ne community nsɛm kakra, na afei yɛtum na yɛgyaa ne nan na biribi abɛwie yi dze a na ne dze aseda ma Nyame. Nti Honorable James Arthur aba abɛka yɛn nsa. Honorable, ma wakɔ aba afisi apa so. Afi nkɔmɔ ti. Afi sɛ dɛ biribiara rekɔ do fine. Yes. Yɛbɛda wɔ ase from ɔyɛ hɛn office ne mpanyinfo nyinaa wɔ ahokeka a etum na yɛdze gye dwumadzi biara ne hyɛ ase ɔyɛ dzen, nanso ɛgye etum dɛ ndɛ yɛmbra ha da mbɔboa ma dɛm dwumadzi ntum ɛnyɛ pɛ na aboa hɛn so papaapa. Ahora ebisa hɛn hwɛ hɛn community one sanitation sam ɔtse dɛn? Yo, mama nda wo ase akwanya a ɛdze ama me anya bere yi. Ansa na mɛyɛ nda Nyame ase ɛsiane dɛ yɛyɛ nhyehyɛe dɛ ndɛ yɛbɛbɛ bɛhyia wɔ ha. Na Nyame nso ebu ewim ama hɛn ma yɛtum yɛ dwumadzi no yɛdzi. Na mɛsan ada Coastal TV so ase dɛ wɔdze dwumadzi a ɔte dɛm wɔdze aba ɔyɛ Pedu community no mu. Na mereba w'asɛm bi sɛn da dza maka yi dɛ sanitation dze ɔyɛ adze a sɛ yɛreka dɛ ɔyɛ 100% a, 90 95% dze ɔyɛ adze a yɛtumi na yɛdzi ho dwuma papaapa. Yeah. Ɔrɛ yɛhwɛ sanitation, ɔdze ɔyɛ security tutum no, nti yɛhwɛ hɛn security sam so no so ɔtse dɛn? Oh yeah, security no so yɛgudo kakrakra. Ɔfan street light sam na so kra security ho na awɔrenyim amambɔɛfo a no so wɔne ne nneɛma no so wɔrefa ndzɛmba nkakrakra no so yɛgudo a no so yɛrepam dɛm nkɔfo no sɛ yɛntum ntu ase mpo a yɛgudo a yɛrebra no anadze, nti security no so yɛgudo papaapa. Ɔrɛ yɛhwɛ school sam wɔyɛ Pedu ɔyɛ electoral area, mmɔframma hɔn enyiwa gye wodɔ pɛ dɛ school na ɔhe community no wobɛ take part ana? Oh, wɔnyiwa gye papaapa. Sɛ mmerika a ɛkoro a na ebien bi ɛna ɛyɛ a awofo dza wobenya ma wɔn ma wɔdze bɔkɔ na ɔyɛ problem, but Nyame nkyɛn adze daa school feeding no bi a bɛpɛ di school hɔ, nti ahokeka no sisi a mmɔframma no ɔwɔ soro, ahokeka no wɔ soro dɛ wɔbɔkɔ because wɔkɔ a wɔte biara no wɔbɛnya edziban ezi, nti ahokeka no wɔ soro paa. Ɔbɛ yɛnhwɛ ɔyɛ yɛba ha afisa da a yɛbɛsi nkɔmmɔ na yɛn nenam kurom so kakra yɛti wo din ɔ ɔno bɛgyem saa kyɛ ɔyɛ ade papaapa biribi a ɔpɛ dɛ pɛ dɛ obutum otu mpo no akɔ anim abɛte nnazemba nyinaa biara ɔbɔ ɔdze sɛbi ambɛte asɛmbɔne biara obiara ɔno bɔdze ɔyɛ ade biribi a ɔpɛ ɔbɛyɛ kurom esoma asɛm bi wɔ hɔ a abɛka akyerɛ Ghanafoɔ wɔtie wɔ anaa? Oh, ndase na yɛfa ma Nyame na dza ɔtɔ do bio so edwuma no ɔyɛ etu ho akyɛ edwuma. Nti no sɛ bɛyɛ bɛte dɛ wɔrebɔ me dzin papa a ɛno kwan do ayɛ saa me na mareka nka bɛka dɛ bi a maa na mayɛ busirim ka mareka, nti no yɛnda Nyame ase na yɛnda ɔyɛ Pedu Abakadze so ase because since 2015 na mbɛyɛ assembly member, nti me tɛɛtɛɛ me yi, nti megye bi dzi dɛ sɛ menye wɔn ntie anaa dɛ mombɔ bra a ɔsɔ wɔn ani a, I don't think dɛ ebi a ɔwɔ mma ba me tɛɛtɛɛ me anaa dɛ biribi dɛm, nti ndasa ne yɛfa ma Nyame dɛ Pedufo agye ma atum na mo so yɛresom wɔn na yɛasom wɔn so mpa. Mpanyinfo ka adwuma no tira headquarters a yɛn adze ɔda fam nhwɛ pɛ no ndzɛmba wɔ ha. Yɛhwɛ ahon a wɔhwɛ asaase ho nsɛm, ɛdan ho nsɛm a wɔn regional headquarters wɔ ha, Water Works wɔn headquarters wɔ ha, Ghana Police Service headquarters ɔwɔ Pedu, Ghana Fire Service wɔn headquarters ɔwɔ Pedu, Ghana Highways wɔn headquarters ɔwɔ Pedu, asɔfo ntete bea ɔyɛ Catholic asɔr ɔwɔ Pedu. Dɛm ndzɛmba a wɔn regional and national quarters yɛn wɔ Pedu, ɛgyegye dɛ yɛ benefit biribi wɔ ɔyɛ dɛm ndzɛmba no mu anaa? Yo, meda ase. Benefit dze, benefit a benefit ɔno yɛ dɛm asɔfo ntete bie na ɔfa no fire service, police, okay, DVLA no so mehu dɛ Pedu mmɔframma no so binom wɔ hɔ, but apart from that, fire service ko si yɛn asase do anka at least wɔrefa nyimpa anka ɔdɛ nka mutum hu dɛ wɔama yɛn quota bi ma ebinom wɔ hɔ yɛnya no dɛm, but yɛgu do a yɛnye mpanyimfo. ridzi ho nkɔmbɔ a yɛrohwɛ dɛ the next time a wɔbɛ start dɛ wɔrofa nyimpa no, wobotum wɔafa Pedu community nyimpa ansaana ebi a wɔbɛfa outsiders mpo a wɔafa hɔn. Honourable, yɛnhwɛ dɛ dɛm fire service dwuma yi, time a mɛyɛ assembly member no, nna ihu community members bi a wɔ join fire service anaa dɛ ihu no bi koraa 2050 bi sibiri, still na woma hɔn tsir do ma hɛn. Oh, sɛ mereka a, eh, Pedu nyi anaadɛ obi a ofi Pedu ha ɔyɛ edwuma wɔ Ghana Fire Service, but ɔnnyɛ no dodow. Turo nka me ndzi akɔhwi a, nyimpa ebien pɛ na minyim dɛ wɔwɔ Pedu ha a wɔyɛ edwuma wɔ Ghana Fire Service. But I think dɛ nka ɔwɔ dɛ ɔyɛ more than two. Yeah. Mente mo asesɛm nketenkete a anɔpa yi yɛnyɛ abusua a ɛfrɛ no Amankyɛ Meeting nkɔmmɔ. It may mention it dɛ dɛm ara mente mo ase no ɔwɔ pay ha paa. But upon all this no, still now we are collaborating with the people. Aya, wosoma asɛm yi dɛn? Well, Kyame na ɔreka, but meyɛ meyɛ assembly member and sɛ mengyina w'enyim anaadɛ mpanyimfo a wɔrehwɛ hɛn na mummbu dua a, wɔse kurow no bɔbɔ adze na fosuban ɔyɛ dɛn osim. Adze biara so wɔ hɔ a ɔwɔ wura. Ntsi ame dze sɛbio morobɔsom makɔ. Ntsi yɛtse ha yi na sɛ enye ebia camera man yi enye no nnkasa, it doesn't mean dɛ menye wo yɛ adze ntsi onnyi dɛ menye no so yɛ adze. No. Ntsi ame m'edwuma as an assembly member na mereba abɛyɛ. Ntsi no morohwɛ dɛ mpontu a ɔwɔ dɛ ɔba Pedu abakadze anaadɛ security, sanitation, sɛbe ndzɛmba a ohia a ɔwɔ dɛ ɔba Pedu abakadze electoral area, ɔno na morohwɛ enyim kwan dɛ ɔbɛba. Ntsi ahensɛm anaa eyi dze, ɔno hɔ no dze, minnyim ho hwee. Ahaa. Right. Yɛ mbisa wɔ akwan bɔn do na yebisa dɛ kwan bi wɔ hɔ a sɛbe dɛm na metse mu ase nkakrankra so no, but in terms of leadership no, ebua na ɛreyɛ adze a you find it very difficult especially ɛyɛ neutral person, when I talk about neutral person, ɛyɛ assembly member, obiara tum to aba ma wo, ebi wɔ hɔ a sɛbe ɔnye wo nkasa but ɔbotum ato aba ma wo, but ana yɛhwɛ dɛ ɛkwan a yɛfa do etum ɛblend no, ana no so etum eyɛ ana ebɛda ase. Ɔnam yɛkɔ hɛn enyim a ɔnnkyɛr biara nye wo bowie na afei yeetum yɛahwɛ dɛ community noara per se wo nkitahodzi wɔyɛ dwumadzi a etum dze 2015 up to now ɔnnyɛ easy, bi koraa yi wɔayɛ yie, bi annkɔ bi koraa, bi so akɔ a akɔ akɔpɛ wɔasan asan n'ekyir. Ehwɛ a wo dwumadzi a eridzi no ewɔ nyisom dɛ ebɔkɔ w'enyim asen dɛm, ebɛper dɛ ndzɛmba abɔdɔɔso wɔ community no mu anaa dɛ beebi edu yi a ɔyɛ? Oh, meda ase. Eh, murususu dɛ ndzɛmba beberee ɔbɛba pedu. Osiandɛ nyimpa afamu dze, nyimpa afamu dze, sɛ menntsena ha na mannka a, nyimpa afamu dze mayɛ beberee. But eh, sɛ Buronyi reka a, infrastructure, ɔno dze, me lack wɔ hɔ. Eh, mekae dɛ NPP time, yɛ start dɛ yɛyɛ public toilet bi, yenntum annyɛ. Me eh, m'enyi da kwan dɛ yebotum yɛ complete dɛ ama ɔyɛ public toilet no. Nna morohwɛ so dɛ yebotum na yenya ɔyɛ chip compound wɔ ha, anaa community centre, sorry, community centre. Because at times ɛyɛ mokɔ health centre anaa the health service na mekɔ fa hɔn ba dɛ wɔmbɔhwɛ mo nkorɔfo hɔn apɔwmudzen a, ɛyɛ beebi a yɛbɛtsena no ɛyɛ a na ɔhaw adwen kakra. Na Roman Catholic Church hɔn old church yi, ɔno na ɛyɛ a wɔdze boa ma yɛyɛ. Ntsi sɛ hɔ so sɛ program wɔ hɔ a, ɛyɛ a na me face challenges kakra. Ntsi morohwɛ enyim dɛ yebotum yeenya dɛm infrastructure no wɔ ha. Ntsi menya dɛm platform yi, medze medze dɛm akwanya yi rofa do dɛ NGOs anaa dɛ obiara ne nsamu wɔ bi, sɛ obotum ɔaboa me na dɛm ndzɛmba ebien yi ɔafa kor na ɔayɛ anaasɛ ebien nyina so mpo obotum na ɔayɛ ama me a, nka m'enyiwa bɛgye papaapa. But eribisa, mowɔ enyi da kwan dɛ ɔyɛ Nyame ne pɛ a, next year ɔyɛ assembly election, mowɔ enyi da kwan dɛ sɛ Nyame ma me ahoɔdzen na sɛ yɛserɛ Pedro abakadzefo na sɛ wɔsan wɔgye mo tum a, mɛsan matoa do na yɛdze ndzɛmba pa beberee yɛdze abrɛ Pedro abakadze electoral area. Ɔno wo wie yɛ yɛ ɔhen stadium kakra dze agor wɔ do na yɛannka annka ho a mpo kor ɔsɛn ne message a ɔbɛyɛ adze fofor. Yɛwɔ nyisom dɛ mber kumabaa bi ahyɛ afofor ase, hɛn mberɛhyɛ bagua yi, ɔdɔ pɛ dɛ ɔbɛyɛ dɛm adze no, orutu anamɔn pii nye ayɛ ho nkitahodzi nye no tse dɛn wɔ ɔyɛ hɛn park yi do ndzɛmba bɛyɛ yie, park robɔkɔ n'enyim, hɛn nsa bɛka hɛn park etum edzi dwuma, anaa dɛ ama amamfo binom anapa wotum akyerɛkyerɛ dɛ park no annyɛ a wɔnnyɛ, yɛnye ntum dɛm, anaa dɛ MP ɔahyɛ hɛn bɔ dɛ adze no ɔbɛyɛ wie ama hɛn. Yo, meda ase. Eh, park no dze, aber biara menye MP kasa wɔ ho, osiandɛ mbabun no wɔfa kwan a me fie na wɔba, woribisa dɛ meribisa yi ara. Ɛne da koraa na menye MP ridzi ho nkɔmbɔ a, ɔkyerɛ dɛ wɔakra ɔyɛ astroturf no a wɔdze reba a ɔrennkyɛr ɔbɛba ebodu na woecomplete park no wɔdze ama ɔyɛ Pedu Abakadze anaadɛ community a woetwa hɛn ho ehyia abra Adesarar wobotum na woebedzi agor wɔ do. Ntsi mehyɛ wo bɔ dɛ park no dze ɔnnkyɛr. Ebia the next time a yebedzi ho nkɔmbɔ no nna park no woewie a Coastal TV mpo aba ha hɔn so wɔdze hɔn enyiwa wɔdze reba ebedzi ho adanse. Ana benyin obu yɛ koraa aba asɛm no kɛkyɛ wo community members na ebu yɛ. Pedro Abakadze Electoral Area dza maka akyerɛ hɔn ara nye dɛ m'enyiwa sɔ since 2015 dza wɔayɛ ama m' na mebaa yi so tsena papa a wɔnye me atsena up to ndɛ a metse America sei. Ntsi me mpaabɔ na m'adzeserɛ dze ara nye dɛ dza ɔda obiara n'akoma do biara no Nyankopɔn ɔnyɛ mma no. Dza wɔnnyɛ expect mpo no Nyankopɔn ɔmfa surprise hɔn na mesi ma wɔnye me tsen, wɔnye me ntsena dɛm ara, dɛm yi ara na maka. Right. Ebɛda ɔyɛ Honourable James Arthur ebɛda n'ase papaapa. Woara asɛmpa yɛ tsia, hɛn nyinaa yeetum yɛatse nkuranhyɛsɛm a wotum dze ma no ma besi ber 2015 besi ber yi no. Yɛpa wo kyɛw, yɛmbɔ mbɔdzen na afei nntum nnsupport no. Ndzɛmba pii nnyɛ na obotum na ɔaba. Nyimpa no ne nan yɛ ntsiatsia, wɔyɛ no nkitahodzi a, ana community members obotum ehu dɛ hɛn community no otum rutu mpon. Yɛbɔkɔ do ada no ase wɔ no mboaboa yi a ɔyɛ Coastal TV Community Connect ndɛ bɛhyɛ ase wɔ hɛn kurom. Bi a nkyɛ wɔbɛka akyerɛ no wɔrehyɛ ase fofor dze a no wɔnkɔ beebi na ekyir wotum aba but wɔagye asɛm no ato mu ma wɔaboa hɛn ma nna so hɛn ahokeka nyina atum na akɔ enyim. Stores awura a yɛba bɛtsena hɔn enyim a sɛbe sɛbe yɛayɛ su akwan kakra etum na ama hɔn, yɛserɛ hɔn fa nkyɛ yɛbɛda hɔn ase dɛ hɔn so wotum na woenya abotar etum ama hɛn. Ɔyɛ biara a ɔnye hɛn twetwe nkɔmbɔ yɛbɛda no ase ankasa. Hɔn a wɔwɔ ɔyɛ social media Nyankopɔn nhyira wo. Team anapa yi yɛbaa besi ber yi ɔyɛ cameras fo na MCR fo na nkaafo a hɔn nyinaa a wɔka ho nyinaa yenntum mbɔ hɔn dzin nkorkor na hɛn nyinaa yɛda hɛn ho ase. Mpanyimfo se, ahwɛ wo dɛm ntsi na esiesie woho a, ehwɛ ahwehwɛ mu a, maso meda moho ase dɛ maba abɔboa ma biribiara so etum ewie pɛyɛ. Ma ɔbɛda biara no, aber fofor no, yɛannkɔ aber a nkae a wɔaka no no, edze bɔto hɛn nyinaa hɛn enyim. Medze no se Omar bin Abdallah, ma ho yɛ na mbɔ ne tsir mbɔ no hwɛ a, mɛgye se wonyim ahenewa. Bye bye. It is finished. Dinala so. Maestro da babano. Dinala bo.